enei wakofa Franco TV aba enu akire sa open mobile phone papa ene ho akade a eye Franco Trading Enterprise ko Facebook na hwehwe Franco Trading Enterprise Facebook page and there were more than 100,000 likes. Utimini Franco Edidja ewo ho. Say your phones, say your home accessories, say your laptops, say your computers, say your TV. Ni na no ubenya bi ewo Franco Trading Enterprise. Nyo kwa da Roma no mu kura yasene. Ena me hwese metimi ne Dencha esase hene atwetwe nkomo na fei waboyemu esase nkitahudie akoso between assembly no ena fei nananom efa wo mu school dan a atete apansam na mesaka na obeboyemu na yehunu ahombo a wo mu aye edi twen yensu ye de kakra yensu ye ne ha na fe ye de abeboa ma primary school e wo ho a abuaguo amofra ba bie school ba January mu no ya hwe na fe yetimi aso ano nia etoso mienu enra meko tenkon apew ipo adwuma no a ena me camera guy Gerson ena me driver Christopher na enye nko ne ekoi company yede borehole adwumadie no ede ahye wo nsa Global Waters Ghana yani wo operations manager ena koi ena yekokohwe site bebia wamanfo no age atomu se aha ene ha ne pesa mbetu borehole no edema because en hwakohia se company no mkokohwe se yede asobo fam wo ho na ebenya nsu a eso mkokohwe na miandumu yakoye no bibia ye boko ifade nam kwa so kwa na nsu fi asese eto na eno ade nsu hwe wa kasa hwe o mura nsu hwe papa enso akoye adwuma ya fa ato ya husu nti nyame adom a yetimi kɔ esa ba asomdwem eno ebedu fie na ade asa na boho ni nyame adom a enna ya kasa ya ana achakura no wɔkyena Global Waters wamde mo mfidie ebeduru tenkon apew wamde beduru apew menka nsa na wama kwose adwuma no ase na wamu kyerɛ bɛyɛ 4 days 5 days achakura bɛyɛ na awɔtwede na wama wie adwuma no menti adehye a wamu wɔ hɔ afei wofa wo bucket a wobenya nsupa na wabu ade akofie akoye wade ya shoni mwa se 4th November a made me first anniversary no yebetimi akobie borehole no ano ya ne omanfo mo ho nyina ya ne omba akobie ano na fei aye kama mamenda nana wontumi topra atenkon hene mamenda na se eno aye duru yi ekochia no oje ofel so ebo ya baso fatini atwetwe nkoma but enye borehole ba akopɛ ena me de asimani so ewa apew maka se yenya kora no se etiminya boreholes mienu ewo ho yenya kora no ese etiminya boreholes mienu esansa community no enyi wamodoso nipa ewo ho no wamodoso nti ahube hia se benya borehole ni baako ede aka ho first one ya ba betuoi eho ka
by 18,000 plus 18,000 Ghana cedis. Titisika 180 million. Esan say ye pe mechanized borehole. Ye two borehole no na fei ye the pump esi ho na fei ye bo structure na ye the poly tank esi na pampem na pump no atwinsuo no e de akosoro na fei wamanfo no etimi abu. Eti ye wie ni sei na se me atosum ye no eno so ye behia 18,000 Ghana cedis. Na ye de tuhu anamon. Na ebia na won asema America no won sheda hunu sane amfoni ne tie. Oko Facebook sesi ya. Obo ko hu ensu a wo manfo wo mo ho wo nom. Eno me di global waters fo no duru ho na me kire wo mo nsuo no. Na eya no nwanwa. Obi sase opani ni bi sase nyese bia nsu atonti ena ebia ahohoro atacha beguma na ena me se da bi. Ena me call YouTube ena me the first video ye call ye kotwa ye me di kire no. Nsu ani pada sani wonom no. Na ma menka bia wo se adwuma mi yei ana adwuma ide esi enu so aye yei. Enye se de sey obi adwuma. Sabi say wadwuma na se wanya. Wabi nso tumi ya mane yeye. Wabi nso etumi ye. E mane yeye. Enu mpanifo a wamudi yanim e de ye koe. Onje sije na enye nsusam nkwampo na ha yen ho. Nsusam ne de e yanimanim ya se enye nsupa anoma. Anhwa yade bi yi ni ti wo krom ha. Yenyina ya sebehye. How ni doso? I'm so among two amobase. Na yankwa ni kakra. Yenye ni ehien nsusam no. Na yewia de aka no so etu ho anamon. Me wansam ba ko mienu miensa a ye issues a eno so abegu manim. Na eno briba mu a meboboso. Na juada ekono afe yagebre na yetimi ebiebiem. Eti egusu atotosre emwane de yehia. Emwane de yehia pa. Samfra dwumen ewo bia ne bia a ode otumi de ne de afa. Na mimi dia edami kwa hui. Me hu ni say eyofre. Because to me from home some training. And so sabi bia na and someone a hanipa directly issues that affect the people. Bia na wo de shada mfa ho sa. Ebia wo de an sa manyosem, ye fa ndi sifonyi an ye fa bibifonyi na ha. Na fa ye ntoto ma won. But yes, debate in argument in we can. As a missus say, and for swabbing pan at the end of the day. Ediba bra wama kwanye. Wama school dan ibuaguo. Wama sabi. Ejanai bia kra wamu nibi. And no be sending me pictures and videos be mampon. Ekwapem mampon. Na sabi asefem. Eti se yen sa de ni nyina wie debate ni nyina wie. Na se o manfo no. Wama sitinem. Wama hawa. Fa so be na wo so. Ye ba beto abai. Promises bebre na mayokwa hodo no wo ye. Obi shabo pa nim se sa bo ami hye. Enya dia metumi. Nya dia metimi adi so. Enso so na wade ne sa hyegema mia na ni fe no hyebo. Just because wapetumi. Eti wo hyebo bono wo hyelo nim se wei die. It's not realistic.
It's not feasible. Yen to me nye. Enso yanki kangum. Yanki kangum. Yanki kangum. Na wakika sanse. Wale transfer no ntimi anya. We bia ntene nkotum. Ya tuma no ntimi anya. We bia ntumi ntene nkotum. Try manifesto. A social document. A contract between the political party and the electorate. Yeah, kwa kwa badi ama wono. Ne mun samni atron no fe. Brofo akese. Enso ya nimpefe. Sasa abo wei ni aya hye. Enya de ye betumi. Enso de yankekangum saa. Ni yakekagum. Megiri se mredu asese Ghana for anasa amanyofo fiase se wo mo adwene nipa no eho. Wamanfo no ekoto santene, wamanfo no edi machire ma ebi kura agbo atwede. Ese fiase se yadwene wo mo ho. Ese ye fiase se yadwene wo mo ho. Because at the end of the day, you better about the amount, we be kunim too many baba shawonsa. But the man free so man for no one more show. One more show. And very soon, politicians can no more take the electric, the people for granted. Kakra. Kakra. Eti yehiamwa. But openia waje ato ne ho so. Se wobefa boho edikan eho kanyina. Ura Nelson, bripam etiefo nyina mo behu no. Bripam etiefo nyina mo behu no. Osisije Sabo na wadaruma wama me kwan na moso masene maye kotu no tenkon no ayade eda makoma so ezanza menene kwa wo hunu me sane ni videos mo shens ohunsuo no a omanfo no omonom no number no ye 0556 748029 number no ay 0556 614196 nemdi ka boy ni the text line kafra but number obetimi de bibi kakra afaso na ya boaboa no kakra yade akoso wo manfo no asene mabɔ hole to so mienu yatimi de akoma wo mo no 055 661 4196 055 661 4196 na yamwa besan manim ya tam mi yitin kwa de ani free ho na fe de aka no eno so yetimi to aso esan se sam na donso da bia so kofo frem CJ da ya sam no mente ho hwe asam ne ente ho hwe but en kakra en kakra enti yehia moa no enyumaku ahodo ankra akuakuo ene wo mam tetete saa no momwayen eja se kase yesesa how ni nyina de aguaban so a yes of course aban no na so die but ye kase yesesa ni nyina de aguaban no so a ebe twache oman ni mpuntuo no abeka chi $18,000 Ghana cedis nipa ba ku timi kase CJ metu ba ku na ka ho na yakwa yanim na be yenhira
inhyira wo mu papa enti kakra bi a wo no 0556614196 now the audio fast where we no frame me na dem say CJ ma yes say ni na afei me aseda wo ho no ye fa ma wo me number ni de enya de a ye di sie 0206943337 0206943337 ne beda wase na mamenkai highways for roads and highways sa wufi Malam Junction na wo kwa Wega Junction ana so Pambros baby a Regent University way ekwan ni mfimfini ho no ekwan ni mfimfini won se wo mo ya kwan no wo de dade bi agi mfimfini ho a de koi sa na de ni nyina yi afiri ho ni nyina yi afiri ho enti sa wonam soro se kwan no so udu sa particular portion no ebi wo soro na side house so wo fam enti wo mo nam fam ho no wonam ho de ayem pai bonko a because wo mo nam soro ho na wo mo anim kire Pambros no wonya ye fom so kakra pe ema etofa ho a na se ka no odi kohia wo mo a wo nam fam ho no na no hu video ni na me admo kira me yi a kire wo tani akwan no etie meyi ehu video no e de a kire wo tani akwan no etie you see sa how kitten nyina no ene se ma yani koso ese ma yani ko hu na ye hwe address na ye twa ma fei how no wa na fei bibia si esi ya 24 hours ni akona yakosi esi esi ya ni adimrika ni yakosi esi Then you also acquire nipa su ni ne ban. Sa kwan ye a driver for omode om cars apempem san na de no e mfimfini ho no. Ade pem ebu no agya hokọ. Yanya ne hwe. Ana nkakra sisi ade dade no ba kokura ni ho ni nyina yi afri mfimfini ho. Make say ya bia wonam sa kwan no so amano guso a make say ya wonam that stretch of the road. Yes, you can't awoshi traffic light asem. To kwa ya coin, wo bi timi frew. Wo ke Canadian chrewa chese. Wo so chese ase, wo be so chese, minim madwuma na. Enso na me aduma. Traffic light ni ye wie kura so still. Akwanhia ya fix traffic light ni wie no still no akwanhia si wo kwan no so but ye de ya nya me so adwuma wie ya wie and the issues keep coming up wha ni afrau na just say phone de na phone de na na ni nyina no ya Ghana ye enti ni nyina no eye Ghana yeye enti baka ema obi adwenya ne se ye di sadwuma de ye nam so say obi adwuma of course we DC na nim say sadwuma we say me ye we a member of parliament na nim say adwuma we say me ye na wa anya by the grace of God ye di sa medium ye di sa platform yi kakran ne enso so ye ho ode ne ye betumi aye no ye beye na ne nyina mu ne ye hia tiefo ene ahwefo momo a ye hia atiefo ene ahwefo momo a obi bisa number ni bio 055-661-4196 055-661-4196
frɛ na say your hawa you know sometimes obi be frɛ wo no na your personal issue ɛna me yare dadam mini sika me de beto aduro ɛna mesua adwuma wie me pɛ sei me pɛ sika de akoto wei ɛna apam me ba free school me pɛ sika kotua school fees ensam ne de ɛyɛ bebre ensam ne de ɛyɛ bebre but in kakran you bet me aso ano and to the from 0206943337 na nyame adom a yenko na ensusam a wotenko apawu no yehwe ne enso ano eno assemblyman wono so abadwuma pa assemblyman owo apawu onabo abochi ono so abadwuma pa na nyame adom na yetu nsuo ni wie na afei ekoya nimu a all these issues kan nyina bom na afei yede ho aseda piesie ama mpanimfo a wo dwene saa beyiwa no yi ho mpanimfo a wo dwene saa beyiwa no yi ho efri mi panim pa ura kanansa Ediba Ura Abdullahi Awudu, the programs manager Joshua Tigo, Ura AC Ohine, and the production team Fojo Kofi Hassan. And once the PSA, ya de bema wom. Ezan so wo mutai chire papa. Wamta yachi Tinyame aduma adwada ya the update beba na hopefully say be chef frase ya hyase but poultry farmers no a wamo try compensation no wamo ka wamo kuma nto amoyem ezanza mini excellent Ghana yeguso petition na ma twere e dey come office of the special prosecutor and afei CID Ghana Police Service yeguso ye pushia kosi se compensation patesika wamu hia no wamu sabetimi aka Justice Kubulai or a poultry farmer na menu amu meeting na me aduma weekendi many poultry farmers association no e meeting na fe ye wia ye ne excellent Ghana for ye fiase se petition no ye pushi ya ma eni ade akire isanze poultry farmers no mo bre wa mo bre papa mama invest na no ma TCL the creative life and afi Franco Trading Enterprise homada roma eno am so masene ma me di beyiwa no me di brɛ o adwoada ye be samba aseda no ye de masa nwumakuo yi na ka ya acknowledge omo ma mrepam ye bebo na fi ye de aseda no e de ama omo on behalf of my production team ye fancy ya adwoada na me adoma ye de beyiwa no ye de bro frame me e was 0206 943337. Oko Facebook so a Jerry Forson on Facebook. Follow me. And on Instagram, I am CJ Forson on Instagram. And on Twitter so at I am CJ Forson. Follow me on Instagram. Follow me on Twitter. Na send me a request on Facebook. Be you ano